say asem kese esi asem ni si wen si wo Akwamuman Banmuhene efi no kware eye abroa sasafo a kuma ni jamra ene ne dom etutu wo namba amane pa biara e wo ho bia no ebusua no so e de abo wo wie no ona to nsadin Akwamuman Banmuhene se munye na mabai mon fa bi ngufa na mon ka bibi nkyere ye nananom na wode nsan ma ochame wa yi anim ya ma me kwadwa no Akwamuman Banmuhene se minye na men ka bibi nkyere ya ya kan ne se Mami Victoria agotuye ukoi okwan so kosagose na ukoi shireshira abusua wode won ajawo Akwamuman Banmuhene shireshira na shira na yire shira na abusua adoma efi Akwamuman so ye nkwaso na yenni bibiara yeka sanse ba bia wonfin edu no yenim se onyankopon ehirawo enu to ukoi wo so fa se nhira no ehira yembi na wakwakodai enche ya baba befaw na ye de wakwa Akwamuman Banmuhene wayi asenye boko e de abusu nyina hya wonsa Akwamuman nyina so hya wonsa wada hu so bisi odan na hu agya nwabiri adan na hu okore adan na hu samamboni aba behunahuna abusua ene mmadea sa nipa yi oyi nipa boni on fata se ye ne buman Mami Victoria about you friend onananom France amanfo akonyina na ka wo ho na sa nipa yatu nafo na se bose ontie dia nananom nso no mu nyira mo de na yi na mo yeah no